Afia tu ahodo so ye fan no yenwa be ma Akofena fie so questions bebre kwaso wo ho anya bia ye ne dia obi ne di beja no ana so ko wiai online sense ye online sense awu ana For me mamunyina akwaba ember the studios of Nyansapo Tv. Mekase Nyansapo no waje me so. Se sana no badwem ma kwan so wadaroma subscribe to the channel. Like share mo bibia nya bi enhwe. Comment section wo so eye wo de aye na wo che wadwen e wo yenkon modie mu ama no aye kama medin ene oba ya esuama ye boa. Abusua se see de wo internet no so de ekọ no se fina ba ene e de ne ekọ so ye nyina ye hwehwe bi no ena ye guso edi mu nkyeremu ni de esisi bia e wachire e de bro na se ana de yenkọ ne tententem ne yenkọ police for akache won sem a wakuchire e de ababeto ye tenten fidie no so e ne won Facebook page e fa e ye papa Apostle Kwadwo Sarfo ni wachi sensem ni mutu toto a abeto dwasesi a obi a eka ho asem ntia no na mebe kenkan bi e de akyerewe no say police arrest Israel Kwadwo Sarfo Akofena and police arrest Israel Kwadwo Sarfo Akofena and 2 others in connection with shooting incident. The Ghana Police Service has arrested Israel Kwadwo Sarfo, also known as Akofena, in connection with the shooting incident involving former Member of Parliament for Dome Kwabenya, Honorable Sarah Adjo Sarfo, on 21st June 2026. The suspect reported himself to the regional police headquarters on 22nd June 2026 and was subsequently handed over to the Criminal Investigation Department CID headquarters to assist ongoing investigations into the incident. A search conducted on his vehicle at his residence at Kwabenya led to the retrieval of 120 rounds of 9mm ammunition, 50 rounds of 45 caliber ammunition, 25 rounds of 40 caliber ammunition, additional loaded magazine, and 2 clock pistols, one of which is registered in his name. Further investigations also led to the arrest of 2 additional suspects. Their names, Nana Kwadwo Appiah and Kwadwo Sarfo Kumsen, in connection with the case. All the suspects are currently in police custody, assisting investigations, and will be put before the court on 23rd June 2026. Abusia, their post for Abekana Bontin enie. Yehu video bia ne nam ye tintan video no suppose for akọ yenua be ma Akofena Sarfo fie akohwehwe ho no akọ bo search ho yehu sa videos no ne yehu etu ana post for etwe fie ho no ne no na ne ye bisa se anya bia na we register de ana se on register ana we register mpa ne license awu ne de asembe bere no wana eno ne ne edidi akira na afei de post for be kasa ene bi ena makenkan e de akira na post for chemu se sa ne ma ya wagye nyina wɔ ne fie no enne ma yenwa be ma Akofena eno ankasa ono ankasa ne baaye tenye se ye chi ne fie ne de hanko gu ne nsa na dabi ono ankasa ne de ne ho baa police station say ma be hwehwe me fie ma fa atu ahodo gidi se mo hwehwe me nti ono de ne ho aba ene ye chi no na no nkomodidie mu no na no gina so me ye san chi nipa mienu e de kan we so ma ye miensa omo wo CID headquarters omo boa e won hwehwemu e won nsem a etwagu enyina e ho abusua yedi egusu bisansem se ye maame honorable eyen kane honorable wanko efie honom bra dwumade yi koso a nkansem we nyina besi ana ne ka no ye bisa odibo mu ampa ana wanfa mbom oso yi ano aposifo na bambofo ne wo so nya botre kakra epie ye ebe stopo ye maami kasa no odew so a nkasem we besi ana so obi ti ne fie me wo me fie na kita ba na adi wura me fie na minim se metimi agede abo de no kwere nyame anim meje me de mabo wi ama wo wati abonten go oh e na de ntokwane baaye sa na nyina ebe ka no nanso
aposifo adwuma ye mu no sen ene sitie etototuo yi akofo nsem bebre e de aba yenim se ya maame ho akade nanso nyine e bompa ye se awurade ma na hoden na oma ne nkwa na ontimi mbra na ommeboa aposifo se na onwa be ma no ade ne ho koye no onso ba onso fa ne ho nko no nko yinsem ano ne fa sumdwema abusuan sore asafo sore na bebi asem na duru de ani enyan enye fe entwa yie se nuanom mienu be sore ma wo omo homene so etie won ho de ha dwen enye ne fe wo no afen so minim se wonyina eya santefo abusuan asantema mu no wo asanto so amamre ne amane kwan so nhihye ben ene wo ho no abusuan entimi ni so na sumdwe emranti nananom atenkonya nananom aka biye wom madaroma moso sore na de aduri de edamo mo sole na moma busuan ni hu se amamre ne amane kwan so de asante mamu enwanom ntimi sore nya wo ho saa na sumdwe a ye nyina ye hwehwe no emra bansemi de ye nya ye kiredi ensemi de ye bekoso tietiem ne abeto fomu bia no Nyansapo studios ase ye betena se ne ye de abrew ama so wate ho asese de ekoso no wo mrem wo amamre kwan so sen na ye no a ewo se eyeyi dodo no so che wona dwen won semi hom mahumi nwa be makwaku manu obeche na dwen e wa semi ho se da bi uko bi fia ye mfa wo hye kwan so nkosa nemo so abotre so wo hoi ewiem nkonimdi afi etu ahodo so ye fa no ye nwa be Akofena fie so questions bebre koso wo ho anya bia ye ne dia obi ne di beja no ana so ko wiai online sense ye walansense awu ana questions ne do so nanso okopie mu oposifo aka chi die enye ne be di kan hwiri adi kan se ye kirekirem dabi ye twan ma oposifo aye won adwuma no mama mra no akasa e wasemi mu se ne mra no beka e wasem wie hu ebe me yehu se Ghana ye mra no edimu ana se wo sika ye nka wasem nti se asem we de dotimamu fo nyinara do wo bie do ni bie ye nyinara ye ni de akire ye hwe de mra no ebeka fa nsem wi hu wadaroma wo so wadwen kire ehu hia comment section ho eye wo de eya na wakire wadwen ama no aye kama enye ne ntokwaso se adwen kire ho ye tse hwene nti obi ane ne de kire wadwen comment section ho fa nsem a ekoso awani social ani ni media so aha eye Nyansapo TV studios yende amamra ni amane emra sene ekoro yetnase ne yesua de film na fei ye de atoye tim de atoye kotodwem e de anante na aboye nyina sene yemfo mra no sene yemfo mamre no se be ma ya mamre ne ya mane na fa ne ntoma pa afira na ya hyemu kina ama sante mamre ayefe na yobi akono na odini sasinibu se yiu me ya santini mapa midin ene obaya esuama yeboa memfa ni nyina ensi ka se subscribe to channel no like share mo bibia enya bi enhwe wadwen kyere so ehu hia me pa ye de wasi e wo ha se asembia samba kyere a ye be santena se ne ye de abesom wo ne kwanso makrawo medase Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsane ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben antima nyina ni mu ampa